Nane, Anankoe, Anadia Chubabio, Nane, Ankobeahene, dear Sababio, Nana, one of my nation to a judge. I don't go to a century way. I don't want to make up your a genuine remember you, Peniniba. And I said, what you, Nane, can come braving Canamo, Nana, I dare Sababio, Nana. Freda Catete, Miss Freda Naja Messiah, Kwame Baffoe. Nkoranza Ankobeahene, Okodu Fuja. Miss Dio, Ohiniba Dio, Okochiri dom simply mu asansan krokotia kwa chama sumampeni Ohiniba Kwame Baffoe, Ankobeahene, wato subunumu o, ama yakan wafra adwene. Uni owu adi akwato, Ohiniba wo beima. Ohiniba Kwame Baffoe tiase no, na wono ne Nkoranzaman Ankobeahene. Sede nananom sie ni o, osana bosumi de to so dioni baako wa fie mu. Eda ne ye yawada, wo de dua krase, Nkoranza fie, wo se anopa no nsia, kopima nyumre no nsia. Obetnase no ya amamre ne amane adi Ohiniba ne na wotweda afa yi paso mpanifo ni krobia sante kotokohene otumfo se tutu ototumienu ya sante hene na amakunadu asante hema na Kwame Baffoe ototo na Nkoranzaman hene na ya Sarpomaa a ototumienu Nkoranzahemaa na adu mensa asare amakomu hene woni asene ade hibusua ne nyina ka yisie hu bi na adu do nyina kropa benkum hene Nkoranza nananom atrankonwa na okofo Japan ya adonte hene na amponsa jan jidom hene ono aso ni Jema hene na kwabena tete Nkoranza nifa hene ono aso ni Sesema hene na amoa Kwame Baffoe jase hene Nkoranza na adu aje Brempong twimase hene na ifadu mako achiame hene na nanom Nkoranza atena nkonya saso na kofi osei na ya akodom London abrochimem no wo na kwaku efa na kwasipoku kumase na kofi Baffoe US abrochimem na kwabena osei dodo na friend GT na kwakutachi na atefa junior ni senior na ya akodom junior na Baffoe nti na mecha na akosia pokia na masaka na mampuma na akosia mpuma na abena kwabena wonyina Nkoranza ene wowo na amanya akododo na friend Iba Adwa Joyce akosia pokia abena baaje wonyina Nkoranza na wachi akwan wo afa na famu ni abusia peni kokwa bi sei dodo na akili bobo no de frɛ no na osei konto eya adonte hene busia oba peni abena adasa busia oba peni ya bosuo busia na wonyina achi akwan wo anuanom man merimani na fibi fiamanfi bafi hene eno no ono anso na ehwe akire ama ankobia fekru ana adehibusua no maami ama fa bia maami afia cha antiboahi adwoa cha anti yasa anti sapom obapa kosua mpuma ama cha owura Kwame Baffoe wo US abrochiman mu akosei abnasa abnecha kwasido nyina akosua cha amatiwa Teresa ya osa akode wonyina ye na Kwame Baffoe wonua pekope ene dafami afi na ya okodom ne ma na kwakufa ne mama ne merima na kwabena wiafe ne ma ema ne merima na adu kwabena ma na kwasi adaima ema ne merima na kwasi wusu ne ma ema ne merima afi okatachi adjiman kodom ne ma ema ne merima na rai sapom ne mama ene merima wonyina aka isie hu bi afi ema ne litisia jemensa make kodwa jemensa tase jemensa na nafia jemensa Steve jemensa mami ya dubia jemensa princess jemensa ekua friye jemensa princess jemensa queen jemensa duke nana kwabena jemensa nana je Finland kwabena fosu Italy koyima mami jo mami sewa ankrebo pakwasi abena me Kwame Ifa ekua jewa ni nuanu mema ne ma ekua baya Raisela abena kubra ya bi ni nuanu ma ne mema afi sabre kunafo a ohene beja anwa akire na ene woni wan ma area nanse ene obapa Louisa enkran na chi akwan wo obapa Yvonne Owusu Ajiman obapa Rita Stephanie Holland sa kunafo nyina ne wo maka isie hu bi abusua mabbo ndin Japan mabusua ne nananom Nkoranza atrankumya se memfa yi ane arehwansi omanfo nyina yie se wade nyina Ohiniba Kwame Baffoe daya wansori ebra otiase no no ne Ankobeahene ma Nkoranza nananom atrankumya nananom se obo ade de adomodom ye a na wotwedie ho hyeni osana ana August bosumi da etoso aduonu baako eda ne ye yawada nananom ne abusua nyina etenase wododua krase Nkoranza fie efi alapa no nsia kopema nwumere no nsia no de dini na wotweda nananom ne abusua se de na chia pai na nyono na epamo aboa
ketichire nye ni bibi ni kankabia kanikawa na nikomtu to on safre Nkoranzaman Ghana man ne asanteman nyina se ebre ti sei mu metai won achi e ma ohene ba na wotwedi enye krabere yi ohene ba Baffoe ajei den tenren wan kwan kureku be maba uni owu adi akoato odehie ba koda din yi ohene ba ajei Baffoe demifo dua piafo une nananom nko kwan so kose anaje mensae ya madio oh yeah boy Sarpomaa ye beshama Nkoranza Sarpomaa ye madio ye na nenya kwe me ma yako na yiri munyina ya mamudio na mbenyina ya mamu yako ye ba prince Morning,